Se cocoa ebe cocoa ama ye chocolate ama obi bia enya bia dia na ejina cocoa dua no na se cocoa dua no nso ebetumi aso cocoa aba ama ye chocolate na efiri cocoa no ihini anase nintini ene ye behwe no kwasem baako efa cocoa dua intini cocoa dua intini no ena ekọ asase ase ekofa enuane duro ahodo a eboa ema cocoa edua no enyini eyefonfo na cocoa edua intini no yewo intini no baako a yefrɛ no intini kan anase ihini kan obroni frɛ no taproot na sɛ yɛhwɛ cocoa edua na ni intini kan anase ni ihini kan no etentene eye mita no mienu ewo afia edikan sɛ wodua cocoa edua na afia edikan no ni intini kan no etenten nyinaa bɛyɛ mita mienu na ɛno ɛna ɛboa ɛma edua no egina brane ɛyade a ɛboa paa esan sɛ ɛno na ɛtwe ensuo ɛne enuanenuro a ɛwɔ ɛnɔteɛ ana anwea ni mu ɛde ɛforo ɛkɔsoro ɛma enua no enya bibi edie ɛma dua no enyini ɛyɛ kɛseɛ na ogidie paa sɛ wɔsua bibi foforo ɛnɛ na sɛ yɛmfoni aboawa mɛsrɛ sɛ wobɛdi akyi w'ani bɛgye video yi ho na wasa akyɛ ama wonua bi ɛnyɛ bi ahwɛ na ɔno nso asua deɛ yɛbɛsan ahyɛ bi